Te. Right abusuafoɔ ma yɛnna yɛ tiefoɔ ase. Akoma FM. Sɛdeɛ anɔpa nyinaa yɛdi kan ka na yɛgu so a yɛne wo redi ho nkɔmmɔ no, Nyame yɛ adom a yɛwɔ da historically biribi ɛrekɔ so wɔ Ghana's parliament na we need education, very serious education. It's just about 28 minutes past 7. Ha yɛ Akoma 87.9 FM. Medin de Aduanaba Kofi Asantienin. Yɛne the leader of Ghana's parliament and of course the Minister for Parliamentary Affairs, Member of Parliament Edema Suame Abato Mpesua so. Owura Osei Kyei-Mensah Bonsu, yɛnya education kakra fam anɔpa yi. Among the position of Article 82 of the Akoma FM. 1992 Constitution, Article 82, sɛ 82 sɛdeɛ ɛkyerɛ the procedure for vote of censure and everything. But of course, the man in charge a ɔno abɛtumi aboa yɛn ama yɛ better education ɛyɛ Owura Kyei-Mensah Bonsu. Ɔpɛni ma yɛn na wase mmea mu akɔ abammerɛ Akoma FM. Abusuafoɔ nyinaa kyea wɔ anɔpa yi, biribi abɔkɔ deɛ. Yo, da Nyame ase. Wei di anɔpa yi, yɛnim sɛ historically Nyame yɛ adom a yɛawada biribi kɔ so mmarahyɛbadwam on a vote of censure or on the Minister of Finance. Akoma Ɔtɔ FM. yɛaba abɛduru he na yɛfiri he fa na yɛreba abɛdu yɛawada yi? Ɛne nua no da sɛ ɛda no a parliament yɛba ateaseɛ da a ɛdi kan no a, ɛna minority leader ɛsɔre kaa sɛ wɔn agyegye signatures, sɛ wɔn nsa ka signatures no a, wɔn ba abɛyɛ vote of censure on the Minister for Finance. Akoma FM. Na no na wɔde ɔseɛ ayɛ ɔyɔ ɛde motion akɔma Speaker. Yɛn mmra no sɛ yɛbi yɛ saa motion no a, nso bi obi pɛ sɛ ɔyɛ saa motion no a, Speaker na ɔde kɔma no. Na Speaker no dosodoso mu na ohun sɛ adeɛ no ɔgye ɛyɛ yie a, ɔno nko ara na ɔwɔ kwan sɛ ɔgye saa motion no. Nti Speaker no agye motion no sɛ according to them no, da no a wɔka saa asɛm no agye no kɔma Speaker saa da no a, na Speaker no sɛ wɔadmit motion. Akoma FM. Wɔyɛ admit motion no, usually nka bi a ɔbɛma business committee sɛ yɛn program. Ɛnyɛ deɛ da no a Speaker no gye motion no, ɔno a ne frɛ bi ɔfrɛ ɛyi civil officers no sɛ ɔmo program adeɛ no saa da no. Ɛno koraa no na nka adwene kakra, nanso ɛyɛ hwee. Ɛsɛ amurika no no asɛm akyi no nti ma table officers no sɛ ɔmo program adeɛ no, na ɔmo program. Na naano yi tia ne n'akyi onya mmae. Akoma FM. Ɔnyɛ adom a ɛkyena na ɔba abɛdu Ghana. Obɛdi tena a yawa no na ɔbɛba mmarahyɛ badwa fie. Ɛno nti na ɔkaa sɛ saa asɛm no ɔpɛ sɛ ɔno ara bɛtena mu, nti yɛmfa nhyɛ yɛwada na kyɛ sɛ saa mmerɛ no waba. Ɛno nti ɛne ayɛ no saa sɛ ɛɛ kuo yɛwɔ ɛna yɛbɛyɛ saa adeɛ no. Na mmom no adeɛ no technicalities ɛwɔ mu kakra. Ɛne sɛn? Akoma ɛne FM. Sɛ minorityfoɔ no na ɛrebɔ kwaadu sɛ ɛyi ɔsoafoɔ no ɔyɛ nneɛma bi a ɛyɛ sɛ mfata. Ɔmo anwene de egu krataa na ɛyi nyɛ na ɔmo anwene de egu krataa soɔ no, yɛ wada na ɔmpɛ sɛ ɔmo tiri mu sɛ wayɛ adeɛ baako, mmienu, mmiɛnsa, ɛnan ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie hɔ. Na sɛ wobɔ obi kwaadu a, yɛho saa nipa no ɔwɔ kwan sɛ ɔno nso so wotie no na no yie wɔ sɛm a Akoma wobɛbɔ no FM. kwaadu. Na no yie no, wobɔ obi kwaadu a, ɛsɛ bi a wode no akɔgyina court, wobɔ no kwaadu a, na korɔ no wobɛtumi aka sɛ ɔno abɛtena ase anaasɛ ɔbɛfa lawyer. no yɛ constitution no ma ho kwan. Yɛka human rights a, wobɔ obi kwaadu a, that person must be given the right to be heard. Wɔsɛ ɔma no kwan na ɔno nso ɔtumi yi n'ano. Ano yie no, ɔno ara bɛtumi ayi n'ano. Sɛ ɔbɛka sɛ asɛm no a wode abɔ me no, ma memfa lawyer na ɔnkasa ma me. Akoma FM. Na mmarahyɛbadwa fie hɔ no, sɛ wobɔ obi kwaadu a, ɛwɔ yɛwɔ asetena mu, sɛ wobɔ obi kwaadu a, na nipa korɔ no ka sɛ asɛm a wɔde abɔ me no, emu odu. Na ma me kwan na memma lɔya mmɛkasa. Mmarahyɛbadwa no, yɛwɔ asetena no, wontumi mfa lɔya mma dan mu ma yɛntie wo w'ano yie. Okay. Ne kyerɛ sɛ, sɛ wobɛyɛ saa a, na ɔno woka sɛ lɔya mmɛkasa ma no a, ɛkyerɛ sɛ womma no nkasa. Na wo sɛ lɔya deɛ yɛmma no kwan ma no nkasa ha a, wowɔ ka asɛm agu nsuo yie ama akɔ record mu. Na sɛ wose womma no kwan ma no mfa lɔya mmɛkasa wɔ hɔ ma no nkɔ record mu a, sɛdeɛ ne kyerɛ sɛ woakyekyere ne nsa agu n'akyi. Wate aseɛ? Ɛnte sɛ ɛnhwɛ yie. Ɛno nti na me sɛ, in fact, sɛdeɛ yɛka Article 82 no na ɛka saa asɛm no sɛ sɛ ebi sɛ yɛkyɛ bi saa minister korɔ no wɔsɛ sɛ yɛbɔ obi kɔ egu a na sɛ yɛdebate the vote of censure no a, minister no, he has the right to be heard. The right to be heard no, na ɔno mmɛpɛ sɛ menkasa wɔ ha na mema me lawyer nkasa. Ɛbɛ bɛyɛ tie no. Nti sɛ ɛyɛ the right to be heard no, wompɛ sɛ wompɛ sɛ wotie no asɛm. Ɔte aseɛ. Ɛno nti, memegye di sɛ hɔ deɛ, sɛ wɔka sɛ nyina saa a, ɛmmoa. Na sɛ wokɔhwɛ Article 39 clause 7 of the Constitution a, ɛka asɛm bi wɔ hɔ. Ɔse the president nso ebi a ɔyɛ biribi atia ɔman no mmara na yɛka sɛ yɛnyi no mfiri hɔ a, yɛnyi president no a, Akoma FM. Yɛte ɛno yɛdi kan te baasomfoɔ commission sɛ wɔhwɛ n'asɛm mu. Ɛne saa commission no, yɛ kuro bi a yɛde bɛbɔ president no, ɔkɔ commission no anim a, commission no ɔsɛ ɔmoma no ɛkwan sɛ na yɛtie n'asɛm. Yɛtie n'asɛm a, yɛbɛtumi atie ɔno ara n'asɛm anaasɛ ɔno no bɛka sɛ bi a lɔya bi mmɛkasa ma no. Committee no nso tie ɔno a anaasɛ ne lɔya korɔ nso tie no. Na sɛ ɔdeɛ ɔsɛ ayi wode no aba mmarahyɛbadwa mu a, na mmara no sɛ ɛwɔ sɛ wotie no a, so ho ɛkwan a ɔno ɔpɛ sɛ ɔfa so sɛ yɛntie no, ɔsɛ ɔma no saa kwan no yɛtie no. Okay. Indeed, Article 12 of the Constitution, wohwɛ Article 12 clause 1 of the Constitution, ɔka asɛm foforɔ wɔ hɔ. Ɔse the fundamental human rights and freedoms of the citizens no must be upheld by the executive, the legislature, and the judiciary. Fundamental human rights no sɛ ankorankoro fa ahodie ɛno wɔn fa ahodie no bi ne sɛ wɔka asɛm to no so a wɔsɛ wɔma no kwan ma wɔn nso yina no na ne yie no bi ne sɛ wɔbɛka sɛ sɛ lɔya kasa ma me. Akoma Nti FM. ɔse parliament yɛn mmarahyɛbadwa no, sɛ saa asɛm yi bɛtɔ hɔ a, yɛmma yɛnhwɛ nea ntiatia ankorankora biara fa ahodie so. Nti sɛ ɔno ka sɛ ɔma lɔya bɛkasa ama no asesa sɛ woka sɛ wontie lɔya no a, wate aseɛ. Na kyerɛ sɛ ɛfa ahodie na wotiatia so no. Nti na me ɔmode saa asɛm no baeɛ no, mekaa sɛ yɛnhwɛ no yie. Na wonti na bi kɔ adi kyerɛkyerɛ nneɛma tententen na wɔka sɛ asɛm a waka no, ɔma ne lɔya abɛkasa ama no na sɛ ɔsɛ ɔma ne lɔya nkasa wɔ hɔ na wo deɛ waka w'asɛm no wowieɛ wɔ sɛ yɛnto so aba ne saa yi. Akoma FM. Nti mekaa saa asɛm no, dɛm a mekaa saa asɛm no, na speaker bi hɔ na speaker no sɛnea meeting wɔ tu kwan, nti sɛ ɔba a nti yɛbɛka saa sɛ yɛbɛdwen ho yɛ ho kwanta a yɛde bɛfa so. NPP foɔ kɔkɔ sɛ wɔ parliament no, ɔmo nso asi gyinaeɛ sɛ owura no president ɔno ara resign anaasɛ president yi mfiri hɔ. Ɔn sɛ ɛno deɛ ɛyɛ NPP foɔ no fie asɛm na ɔmo Yɛ ɛɛka. Ɛyɛ fie asɛm na ɔmo ka, na mmom NPP foɔ no koraa mpo na ɔmo de asɛm no baa. Ɛdan mu hɔ na wɔbɛbɔɔ no kwaadu biara. Ɔyɛ no saa deɛ a, ɔsɛ ɔma no kwan na ɔbɛyi n'ano. Na ne yie no ne sɛ ɔbɛtumi afa lɔya de aba hɔ na asɛm a waka no, ebia ɛyɛ ntwa so so na ade ama no. Na nsɛm a waka no, ɔnkyerɛkyerɛ mu no sɛn? Adanseɛ a ɛwɔ ho no sɛn a ɔde abɛgyina ha reka? Ɔwɔ sɛ ɔwɔ adanseɛ wɔ asɛm a ɔkeka no nyinaa wɔ krataa soɔ no. Wate aseɛ? Ansa na yɛbɛtoa asɛm no so a yɛatoa so. Nti asɛm no ɛnyɛ that simple. Nti saa na ɛteɛ. Mm, nti kyerɛ sɛ metie deɛ woka yi na mete ase a na the suggestion sɛ Nyame yɛ adom a yɛawada yɛbɛto aba na ɛneɛ dodoɔ no ara ka sɛ oh yɛn mpɛ firi ataa yi no, it's not just, it's not going to work on Thursday sɛ yɛbɛte sɛ oh wɔn ato aba yɛapam fori ata. It's not that simple. It's not that simple. Technicalities ɛmu na mɛkyerɛ wo no. Nti menyɛ sure sɛ yɛbɛtumi ato aba no saa da no. So na constitution provided 7 days for sɛ bɛda hɔ na afei 14 days for debate? Nti Nyame yɛ adoma yɛawada no, debate no na mobɛfiri ase anaasɛ mo debate awie? Sɛ the speaker ba ɛne mene wɔ adwene bi wɔ saa adeɛ no, ɛtwo ɛmu a sɛ mpɛne bi. Ɛmpam ne danta daabi. Sɛ asɛm duru ha a na mɛmɛkyerɛ m'adwene yie wɔ ho. Biribi kan no deɛ mahyɛ da meyi abɛto hɔ na ɛne sɛ minority foɔ no wɔn ankasa di a wɔyɛ mmeranimfoɔ, wɔyɛ mmeranimfoɔ bi sɛ asɛm a mede bɛto hɔ no asɛm no mu sɛ nti no ɛtitiri wɔn bo asɛm bi wɔ hɔ ebi wɔ a mede mu ne. So the side of the majority reaction nso te sɛn? Oh, ɛnɛ anɔpɛ yi a yɛ yɛkɔ yɛn nyinaa nso yɛn ho nhyia mu yɛkɔ kɔ sɛ anɔpɛ yi a na ɔsɛ hu ebi ne sɛ nsɛm no a yɛka ebi a wei bɛyɛ abɛka ebi hɔ a yɛka ne nyinaa boa no agye ho ɛkwan pɛ yɛde bɛfa so. Saa apɔtwe wei ɛde some code relationship bi wɔ bi asi mmarahyɛbadwam ama mo ho mo ho a nneɛma te sɛn? Oh, ɛna sɛ wei deɛ ɛyɛ adwene sɛ obi na gyina asɛm aba, minority foɔ na ɛbɛma asɛm aba. Ebi yɛ ho nkɔmmɔ, ebi yɛ ho nkɔmmɔ sɛ mmemme ka kyerɛ mo sɛ asɛm a mode aba no, wontumi mfa wontumi mfa asɛm no mmɛto mmarahyɛbadwa fie hɔ na afei wɔ akyekyere asɛm no asoa wo bi na ɔsa akyekyere ne nsa agu n'akyi wowie a wɔde ɛnto so aba. I've told them say that is incorrect. Ghanafoɔ dodoɔ naa no a ɛte sɛ moyɛ bold, mo nuanom mu binom yɛ bold ba out sɛ majority Ofori-Atta must go, na minority foɔ nso wei de bɛto soɔ no nso sɛ wei deɛ ɛnka mo ni haw, moatwa fufuo ma no atɔ nkwan mu, president nyi no ɛna president sɛ wɔnyɛ ready na sɛ minority de aba a, case na ayɛ simple, mo nyinaa momfoa so na ɛneɛ monto prɛko na wɔn a ɛpɛ so ɔkɔ no wɔnkɔ prɛko ɛ sɛ wei deɛ ewuo bi ada ewuo. Asɛm a yɛreka no, ɛyɛ mmara asɛm. Wode ase sɛbi sɛbi mpere 30, obi a wakoto sɛ yɛkum obi da hɔ, obi gyina ne soɔ, okura sekan a mogya ɛretene wɔ sekan no soɔ a ɔkɔ report asɛm no na ɛbɛkyi nipa no ne kɔɔ kɔɔdu no, ne kɔɔ court no, ɛne nipa no sɛ yɛma san tie na sɛ wobɔ no paa. Nti ɛnyɛ obi bi ahebɛn wuo saa sɛ nti wɔ sɛ me mekyerɛ mu mpanin sɛ ɔbrɛ kyerɛ ne bra kyerɛ nkwanta dɛm. Mekyerɛ mu sɛ deɛ MPs no de majority foɔ no de aba no, wɔn deɛ efi sɛm na wɔn na NDC foɔ no deɛ wɔn ayɛ no mmara sɛm, wɔn gyina mmara so na ɛde saa deɛ no wogyina mmara no so deɛ a mmara no deɛ mmara no ɛfa no sɛ wɔsɛ ɔyɛ no saa because ne nua ɛnyɛ asɛm wei nko ne abɛtɔ fie o. Akyinɛ bi obi nso asɛm bɛba ɛho, akyinɛ bi obi nso asɛm bɛba na obi de motion aba sika sɛ magye ne agyina mmara sɛ bɛgya wo mu ne akeka no asɛm hɔ ara sɛ yɛbu no fɔ ntu no wakyɛ sɛ ntu no ɛnyɛ no saa. The moment akoko bi kɔ adi bɛto krataa soɔ wobɛfa ɔsɛ mmara kwan so na mefa de yɛ saa. Deɛ mmara no ka no, ɛwɔ sɛ wofa so na wotie ni. Wote ase? Nti saa asɛm no na yɛreka, sɛnea yɛnkyekyere obi fahodie. Sɛ mefa no sɛ yɛde asɛm no kɔeɛ no, ɛkɔɔ hɔ no na ɔno a asɛm no fa no ho no. So ho? Ɛɛ, yɛfrɛ no sɛn? Ɛyi, waba mmarahyɛbadwafie hɔ, ɛna ɔse asɛm no a maka afa no ho no, ɛɛ, megye tom sɛ mayɛ bɔne. Sɛdeɛ na nka biribi atwa. Wate aseɛ? Ɛkɔba saa no sɛ wose woreto aba deɛ a, sɛ wama no kwan sɛ ɔbɛnyina no, ɛwɔ sɛ ɔno ara bɛkasa. Ɔno ara bɛyɛ no sɛ asɛm a maka no nyinaa, megye tom, medi ho fɔ, na ebia mepa mo kyɛw. Ɛnna so sɛ waka no saa deɛ a, deɛ mmara no ka no nie. Mmara no se, sɛ wogye sɛ bɔne no woyɛ deɛ a, asotwe wɔ hɔ. Asotwe ne sɛ, yɛn yɛbɛhwɛ a wɔse akonnwa na yɛaka kyerɛ president sɛ yɛyi wo. Nti president no yɛ yɛne wo mmɔ bio, nti president yi wo mfiri so. Wote aseɛ? Nti sɛ sɛ biribi sɛ ɛrekɔ so deɛ a, sɛ na nka asɛm no titititia. Na mmom no wɔse mewɔ asɛm a maka no, me mewɔ ano yie, nanso menkasa na me lɔya abɛkasa ama me. Ɔka saa pɛ deɛ a, parliament cannot continue. Wote aseɛ? A ɛno no ɛba saa gye sɛ mo refer de kɔ the committee level anaa sɛ sɛn? Ose ɛnde ɛduru hɔ a ɛna ɛbɛka asɛm ɛbɛka asɛm no nkyerɛkyerɛ mu. Wɔn sɛ deɛ mekyerɛ yi no ho ɛna ohia sɛ ɛyɛ that easy they are obstacles. Wote aseɛ? Nti ma ɛnni hɔ ɛte duru yɛn a yɛpɛ ne danta. So as we speak, what will change sɛ Ofori Atta ba a? Ofori Atta ba mmarahyɛbadwa mu a, deɛn na ɛbɛsesa? Ɛbɛma ne kwaadu a yɛde abɔ no no asesa anaasɛ ɛbɛyɛ dɛn? What will change? Oh, sɛ kwaadu a wɔawere de ayɛ yi, ebi mu obi. Ebi mu obi paa. Ɔsɛ Wɔacreate wɔacreate offshore account, wɔacreate account bi wɔ ɔman bi, ɔman foforɔ bi so a ɛnni Ghana. Ɔman sika bi akɔto wɔ ɔno ara ne din mu. Wowɔ adanseɛ wɔ asɛm a waka no mu? Asɛm no mu bi. Wowɔ adanseɛ wɔ asɛm no mu anaa? Adanseɛ ne sɛn? Adanseɛ ne sɛ Ɔman no a mereka ho asɛm no, ɛyɛ ɔman wei. Bank a wɔwɔ hɔ no, ɛɛ bank a mesɛ ɔde account no akɔto mu no, nie. Na account number nie. Sika a ɛda mu no, nie. Infact, ebi a nnɛ, sika wei na akɔto mu. Sika no yɛ ɔman Ghana sika. Wate aseɛ? Nti, sɛ woka no saa a, afei na wobisa no sɛ, Ɛɛ na ɔman ɛyɛ na wɔretie ɔman Ghana sika. Ɔman Ghana sika ɛsiane sɛ ebi a wɔsɛ nka adwuma wei sika wɔsɛ wɔde brɛ ɔman Ghana no bɛtɔ finance committee ɛɛ finance ministry hɔ ɛna wɔyi ɛde kɔto account mu. Asɛm bi asɛm na mɛka o. Okay. Nti wobɛ lead evidence mako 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 ɛwɔ saa asɛm no. Na ɔbɛka sɛ asɛm a wɔka no nyɛ nokorɛ. Yes, ebia account bi wɔ hɔ me me din mu na ɛyɛ me ara me sika na mede akɔto mu. Ɔho, wo sika na ade akɔto mu sɛ sɛn? Oh, ebia meyɛ adwuma wei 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 me mfa so a yɛde maa me na mede akɔto account mu. Sɛ ɛkɔ ɛbobɔ so a, esisi so a, sɛ asɛm no ɛno ara no. Okay. Aha. Nti ɛnyɛ sɛ wobɔɔ kwaadu no a yɛnkɔto so aba. Wate aseɛ? Ɔwɔ sɛ ɔma kwan ma nipa no gyina so. Ano yie no na ɛhɔ asɛm no wɔ. Nti saa ɛno ho asɛm na meka nti. Okay. Wo ne president di nkɔmmɔ a, ne reaction wɔ deɛ ɛrekɔ so nyinaa ɛne sɛn? How does he take it? Na mebisa sɛ wo ne president di nkɔmmɔ a, sɛn na o take this whole thing on Ofori Atta, Ofori Atta, Ofori Atta, from minority, the majority ne biribiara a ɛkɔ so wɔ mmarahyɛbadwam? Oh, sɛ yɛ kɔkɔs no ne akɔkɔs no kasa asɛm no baeɛ. Caucus no nyinaa no hyia ɛna na ɔno ɛsɛ abena sɛ sukuu minority fo asɛm a ɔbɔ. Ɛno deɛ na ɛkɔnɔ ma no. Nnipa no nyinaa yɛ asɛ baabi wɔfiri hɔ ma nsakramu mmra. Nsakramu ba a, ebɛtumi ama ɔman no ɛde confidence, new confidence bɛbɔ ɔman no mu ama nneɛma asesa. Ɛno na na majority foɔ no gyina so. So wɔde wakɔka aka bi akɔkɔ ɛno majority foɔ no wɔn saa. Na yɛn kɔsi a president yɛ asɛm a na yɛreka no, ɛna president ka sɛ ɛsɛ baabi a ɔman yɛ duro, yɛne IMF foɔ di nkitahodie, ɛyɛ Ofori Ata no na ɛnsi saa nkitahodie no anim. Nti president no yɛ ɛma kwan na saa round of negotiations no a ɔmɔyɛ no ɔntumi wie, na owie a, nsɛmfua a ɛde fi mu aba no, conclusions no, ɛno na ɔmode kɔyɛ budget. So nti sɛ owie a, ɛma no nsa budget no mmra, na ɔde budget ne ba nso a, wɔde budget bɛwie ne bobu mu wie a, sika wei nkɔ ha, sika wei nkɔ ha, sika wei nkɔ ha no, ewie a, yɛde yɛpene so a, yɛde mmerɛ bi kyerɛ akyire a yɛfrɛ no Appropriations Act. Nti wie Appropriations Act no a, ɛna saa asɛm a yɛreka no, ɔwɔ bi di a obɛdi saa adwuma no ɛwɔ. So saa na president ka kyerɛ yɛn, nti asɛ wɔde ɔappeal to yɛn sɛ nti yɛn suspend na yɛreka no seesei na yɛnwie saa IMF negotiations, yɛyɛ budget no, yɛyɛ budget no wie na yɛde yɛ conclude budget no wie a, na saa asɛm no wɔtake action. The last time with you were given an alarming revelation about this year's budget. So here by 15th of November, koraa no, because you have no communication from the finance ministry that Ghana yɛn nsa bɛka yɛ budget. Do you have any clearance ɛda yɛbɛnya yɛn budget for 2023 presented to Parliament? Budget. Yes, sir. Budget. Oh, the constitution say budget ayɛ for the next succeeding financial year biara no, yɛnyɛ budget no before 30th November. Ghana constitution no, mmara paa no ka. Na yɛn ara mmarahyɛbadwafoɔ no ɛne asa ayɛ mmerɛ bi yɛfrɛ no Public Financial Management Act. Yɛsɛ sɛ ana sɛ budget no ba 30th November a, ɛma yɛn kwan ma yɛntumi nhwɛ mu, nti yɛmfa berɛ bi mu kakra, yɛmfa at least 2 weeks ɛmfa nka ho na yɛnyɛ no bɛyɛ 15th November. Nti yɛn mmarahyɛbadwafoɔ no ɛne ɛyɛ saa mmara, nti yɛbaa yi adie saa mmara no, ɛyɛ President Mahama ɛwɔ soɔ no, 2016 yɛyɛ saa mmara no. Nti 2016 no, ɔno President Mahama no asɛte no, ɛyɛ mmara no yi no na ɛto aba a ofi hɔ, nti no saa mmara no asɛte no, Akufo de bae, ɛna saa mmara no, ɔno finance no sɛ bere biara wɔdi so ɛde ba before the 15th of November. Na afei negotiations no nti no, sɛ IMF negotiations no nti no, ɛna ama discussions yi bɛwie na ɔde conclusions na akɔhyɛ budget no mu owie. Afei na wɔsɛ ɔne cabinet kɔka ho asɛm, biribi afiri mu, biribi asankan, cabinet nso bɛkyerɛ n'adwene wɔ ho ama president agree, because president ɛsoma no ama no de aba. So president no ɛhwɛ mu nyinaa yi na sɛ ɔyɛ satisfied a, na afei aba Parliament. Nti 15th of afei yi no nso so no, yɛbosom no wei no, ɛyɛ just next week Tuesday, ɛne na na yɛ 15. So ɛno na ɛkɔbaa sɛ sɛdeɛ ɛsitie no, wanhwɛ a ɔntumi mfa ba so. Nti yɛdwene wɔ ho no de kɔsii sɛ ɛne wɔde bɛba 24th of this month, na kyerɛ sɛ 30th no koraa still ɛnni. Saa na yɛaka no, na sɛ ɔyɛ no 24th no a, will not be in breach of the constitution. Of the constitution. Ɔto mmara. Nti for now, yɛhwɛ anim sɛ 24th of November, Ghana yɛbɛtie yɛn 2023 budget. All things being equal, anaasɛ ɛyɛ confirmed? Oh, ɛyɛ confirmed. In fact, nwura mpo no, nwura na yɛka sɛ nyɛ nwura, Friday no na ayi force parliament so ɛna osi amena so sɛ yɛbi da ate sɛ mo sɛ 24th ɛyi November, ɛsa 24th na nso na Black Stars nso bɔ yɛ first match against Portugal. Nti is it possible sɛ nkeke yɛ bɛbɛ ni mu one day na nkeke a yɛ budget no 23rd ana? So nti we look at those options. Of course, the budget no, sɛ budget no yɛbɛyɛ na nɔpa the match no nso yɛ kaka anwummerɛ. I think sɛ 8 o'clock or 6, which is about 4 o'clock Ghana time. So anyhow, budget no yɛbɛyɛ the 24th for a yɛ dada. So nti we are looking at all the options. Okay. Ɔrɔkyɛ mi nsa wɔ nsu anɔpɛ maame nna wase na megye di sɛ yɛbɛ monitor event, what is happening in parliament. I na deɛ ebesi bi a yɛ update atiefoɔ. I want to believe sɛ gugu so yɛ nhwehwɛmu about the allegation of a businessman a ɔde bounty cash paa baayɛ sɛ to have convinced o side of the house on Ofori-Atta step down. Megye di sɛ gugu so yɛ saa nhwehwɛmu no. Wogu so a, wogu so a. Wogu so. Okay. Well, line nyɛ clear papa mame. I wish I can have it clear. Oh, okay, nti mugu so aboyɛ sɛ. Masase a. Okay. And who is this businessman? Akuma FM. Yeah, ɛsɛ ne nyɛ nhwehwɛmu na wonyɛ nhwehwɛmu yi nyɛ sɛ wode nipa kɔ no nti wɔ. Okay. All right, Mr. I'm more than grateful for the time and education. It that's it.